Adolfo mechi bibia na anopa yi na medofo akuya bisi ma me boatema akuya moa boatema agenim ma me mechi aba bibia wo na enenso me de akamfo adaduanan ene ebe a yebu se fofi antwota na wodware abam na ebrem yetie ne se wo afibia mu no yewo ade ahodo nkono ene wom na ade na etoso nkono a etwato wa afi no mu no eno na yefre ne se ade kese na sada yidura wona omo achichiri ne benche yana yewo fie yenyina yeboa eba fie ebedi ema ayefe ne tituru pa ne asante mamu yana yaka no nso itumi edi na aya na yede no enye kese pisa na akamfo de akwaside ene hye won afiase na yedi akwaside na edikan no ewia na chi nafuya dunum eye juwada fojo na fojo achi nafuya enwotwe eye branda dapa na dapa achi ukuada no enso ye akwaside na ukude achi nankono nso eye fofi na fofi nso achi nafuya enan eye branda dapa na branda achi nafuya nan eye memeneda dapa na kwasiada etoaso no akwaside enonti se akwaside san ko ebetoaso bi mu a na ekire se nafuya aduanan mienu no akọ asan abisi nachi na chese yenna no ni nyina asan aba na de tie ne se tete no se yewo abofra bi na omoye ntafo a didi no ne se sa amofra yi omofri biaye a eye kronkron na omo no eye sononko sene yenna yewo omo anaso omo wo yen mako no enonti na yeye biribi a eye gina ekase ye gina biribi a asigina ye bi a ene wo ena honhom mu wo twaka enonti besinei se obi mpo nsam bu a ye kurunketo no mu no aya na yede no koma obi a wawo ntafo gidi no ne se nipa no wo twaka foforo bi ene ye nananom ena honhom nsam enonti gina ya na yesi ema sa amofra no na efra no se abam na eya akoye se bosom enonti fofi no meche awukude nnachi nkono a eye fiada fofi no sa da no na eye da bone a ntafo no na omode dware won kra na omo edwura won ema omo hye nwura na yede won atena asesegwa anase ahemfo nkonwia no so sada no omo nkoba bia ese yedwura omo anase dano na omo dware omo gina bimo ekase eyebosom ketwa na omo amano omo fufuto ede ama sa abamun amano won kusia ene dia esese yede mabia na tese yesi obia no aya na yeye no kusia no ya mu ahodo be miensa ena etono nso sa ye wode a ngowo so ena eye hone ho nkire eto hone ho no eye dia ngo kakrawu na baako so yemfa mako entum na eno no de eye fita ansana ye de dia ngo ene bibia wo mu nso aka ho ya nwoma ni nyina bi ya nwoma ni mano miensa na ye de ama won abamun na saada no se yewo abofra bi a ye frɛ no fofi enonti se wote se obi ede fofi a na yewo na saada bone no mekire awukude achi na nkono no na de ba ne se da nanka yenim se ata omo ebedwira wonkra ewo fofi a eye awukude achi na nkono no ena birbisi ama
ata sɛbi mpraduasa ɔto nananom nseɛ do ɛno nti fofie no antumi anto ata kyerɛ sɛ dananka ata ɛde bedwira ne kra na ɔmo beyi ɔmo abam a ɛyɛ ɛte sɛ bosom no apie asi abɔnten no da no anru ɛna ata a manko obedi saa da no ɛto nananom nseɛ do ɛno nti ɛno na mpanimfoɔ gyina so de nwono ɛbɛsɛ fofie anto ata na wadware abamo ɛsiane sɛ akwasidaa nna akyi nkono nafuya nkono na anka ɔmo de bedi wɔn da a yɛsɛ ɔdwura wɔn kra no saa da no na ata nso firi mu ɛno na mpanimfoɔ de nwono saa bɛ no na mmom ɛnyɛ fofie a ɔyɛ nipa na yɛde no to saa da no mmom ɛna yɛka ho asɛm na mmom ɛyɛ da no ɛne mu nsɛm no ɛna yɛde nwono ɛbɛ no media no ogu akurufa ofra me prof amagye so ne papa se mekyia wagye me so sɛ ya adeɛ na kae sɛ ɛnɛ ɛyɛ ɔpɛpɔn da no a ɛto so nson wɔ afe mpemienu akyi aduonu nsia no mu nyame adom a da foforɔ wobɛsan atemenka nyame nka ho